Thank you, Jesus. And as you have Idiam this Mejiso and Nanan cancer, between your friend the wise mind, and now we send I lay your bed. Debiara dano for video no to subscribe. Said your beya, Ubenya and I pay Debiara da. Isansa han yisua de ye ma foforo so awari agina ye ma foforo so hu mu benkum no mu nifa ye hia enne enso e the program ne bremo ne ma pamfo matina wa ha e na obri pantampram ono so ha enti no ya ba ye ba disua de frɛ unua na so frɛ wadanfo da ka che ne se on fa na afidie no ento lay your bed and I want search lay your bed no mere door so said ye be a dani day no say ye bi tuma ne nsabeka na wo ye le sanso obunze umoka de biara da no ubenya mfaso bebre me koma pamvo no mat na what is saying hu yo hene na so radiatum obri na so what is saying na adum na so oh Christ adaroma wa wo hwa bia e kama mo ho ayefe mo ayefe pa awradi shirishira mu shira mu no ma bi koso na se ya hwa afie na ya nsi fom a ebeje ntre ha esanse otufo yankopon bo ade no wo siesie ma asronko de bra oyi oba free be ma mfia na ni tiye ne pe o se me dompeni me hunamu nie it means bibi sronko bi aba ba se sesie no saade no ya pepa na afenso no ase animonyam ni tumi na ewom na obema ni hu ye na oka se me hunam nie no ya firi ho na nunti ene yehia me pesi ye hu den na amana basa enu nti sesie no so oba kra hu oba ase buo bi anim ase ferie bi anim ase suro bi anim because ye beto ye nananom no na before say bema kra betini atache oba no na ye bibia ho but nei die ase ya tu ye ho asavram ena ya tu ye ho ajeje mu enti ama emmema no emfe ye nyehwe obri eden na ma ne basa sama okay di aro honeya se tamani eshushana na ebuo na mimi ho se wo ma ho nye bi na sisi mi ho okay na se de na be ma bi kura be kwa akụka chiro oba so openo no na edin na wo oba so be ma kura se opa ebetimi edi busumi na baby na fie kwa wokra mpese obefa una you want to be there to asisi ya okay akaka so obi akososo ebetimi edi busumi mi no fele kura mpese ubehu baby owo nso enewe kwa nchen a na yedi o efichire na yedi o enso first me sha ma hu sade ni bida yesra awale enema se ebia o maami ana papa tim ka kire o se nipa simasiba ana efie we mu di abaya bi o we wo pena ma me ne na busuafo no papa mo nkokasa na me nwale ne ma ene obi a pe ni ono ape no ye obi okra obai wonim ni suban wonim se di otie abusuani bi anim fie a ofiri mu wasi manya obai bi wa be se me ware no we ya des ha oba na no be wa no na ye hwe ya papa mawale no ene o mawale ya muda o matena se abon kokra ne mrewa ene ya de enyi ntim ntena ho enti asama wo kano na o a se kura gu mi se honam mi dompe no sa asam na ya asama mu odu correct enso ene ya buso etwa ya fo be ma mu ma biem en ebu na ne pa wo fa na ya obenya biadi o de wo ye asewo nti mat ususu se eden ye beya ye betimi akofa tetede na ba ana se den ye beya de esi anokwan ankasa yo metia ahwefo asema we bisa medie asemo a emu oduru nukasa o se Bible ama yate asese enipa
se enchene senchene ne da wo yira yemfa nya ahwie bi Nyankopon ade bia wo ye bia Bible me ate ase se oye wie ye no hu se eye enti nyame ba wo ema no ohunu se eye enti nipa a eye bema eni tie se wo hu se wo ba da ne nchen no nipa eni so de Awurade eye ma no na ade bia no ya na de bia meka eni die ebuo enipa se one wa mu na we ni uhunni ye ka hunni die nya adware esubi anya su papa wan twu nwo mfiri ho a yesi na nkwala ya ba wotitia wo mo antia obeti no obi atia ne ba na ayeyie yanti bi nsi anu kura fisaje ntere ha na nsusu de nani abere betimi aye wo nko an de eyie awo kokoam se de be ya ba ma be fa no a obebie na no aka se me honam mu honam ne mi dompem dompeni ade nti na me kasa sa wo baba na no baba atia ma baba ehunu se ba ma wo fie ono ni tire onhia kwan ya ye fa so ne ba ma kasa edi obuo eni enidie ema ba ma se ba ma ya keka se de no hia wo ba owa ho brase di ebuo ni enidie ma no a oba fom ema no ose mire de ya no mpesa awo mire de obuade o mire de wo fere ade o enti se wo ya ade ni mpo na wo se ne yire wo ho a osusu enti wo mo a mo betimi atete wo mo de yie ne de na wo mo feel say ese de man ne mema aye pe de be ma betimi aye oba betimi aye enti ohun ni say na se be ma kasa ne baba no wo kwan ha mesi mi fie obi han dan na obi han dan wo mi fie na abrantia ne yire enya kasakasa e ma baba wan ko fa no wo fa de ne bai omo betina so omo kan asem na mpanyifo ne yese o ye mfra fie wura na omra metim ene ja me kwatena mu omo didi wo mo nkomo a no bubisa me se me na me ne omo ti fie ho na ede na ekoso me bobo nsam so kakra ya e kire se oba no wo mpara dem wonsi ne maniema wono aduane a na odidi wi a ekuko ne begu a di se da obesa shoja ene obegugu ba ma ne bie na no eka asem baako oba ne di so kasa 30 won kasa nwie ya ba ma ne ni kwan so bie na no kasa bi me ka sa asem we nyina wie ye no oba ne wo fa eka se ane ba ma ne kasa won keka bi nkyere no omu nyina wo mo ye pe na awira ho sem a ewo mu ni se opanyimu na wo ka sa akasa no oyesremni be ma ya yen se anka sremni kura de be ma kasa onkabi o de ye se obekoto ho abra ho ase papa ne tena ase ka asa asem we ewo ne wo fa ase nanim o ka ye ni ti amameti ne ndie ma ho asa aka hwedie ena ware no egu ejija na de ewo mu ne se enkwala ewo mu no nkwala na hwete ama be ma ba kwa wodemre be ma na wu na mi bisa se wo ba ne bra ne ho ase ma ne kunu se o yere se the Bible kan ye se emma mumre mu ho ase ma mu kunu no mo na mu kunu no mo no mo oba ne bra ne ho ase a ke be wie se ya na kokura na ware ka ne meka ne ho asia enka won hwere ne baba ma ba akopɛ ye ka sesremni agre ne baba ma eti se de egudie ana fie mu a efiri ne nsa ne be ma ba akopɛ efiri ne nsa ti me nua ma no mo mesra mo moda roma enipa bi abai wa de so obesesa nyame asem bia no wati nyame so atwia wo sa wo sesa nyame anum asem a wati nyame so atwia emma ye de ne ahobrase eni wo buo meda say lay your bed enti afi na wa do afidie na to a koso ana hweye
na obenya fa so bebre na wo Canada o se ya asem ya mo kan aye ne de sense de bia na ye ne tadwene wadwene ho adwena na onim kan o befa so enti mo kan no nyame nhyira mu bebre amen ono so nyame nhyira no sesi ayi no kwa na ekoso na de tosu biem ne se sesi eni kote eni ni twe adenti ena wo se ba ne sa asama ameka mote asiye bi boso me se sesi eni kote eni twe nokre ana enya nokre asama Nana kan say kan. Me baby am ti ase fa ne say. Se ne kwate eni eni hwe. Ene be ma ati mu dane ne ho oba. Yes. Oba nso ti mu dane ne ho be ma. Okay. Etwe edi twe. Na kwate su di churumu. Enti ewiase no se de esi ikono. Ye kwa ne say. Ebi se me ade we na me hwa no ma anti bi da. Se de ate se ankasa. Omo mfere Bema mferi say ose wo ye oba yonko be ma edi ne churu oba nso mferi say one ne yonko ba ware ntafre enti etweti mu di twen na kotie nso adi kotie okay enti no saa de we na aba no nyame nso nhyehyeye mu no nyame anhyehye ne saa eti say ye na ye sesa nyame nhyehyeye na asese etoda ho aya na emi hu Sama na na abuse. Enti we mu na bekoso na de nyame abufuhye wa ye den aba. Na mana sori na agwam wa keka no. Ti mesre mu awofo no. Said mum ne mum ma ne nkasa yie na muntu onfo. Esan se bibia ne ho aka achi. Na sa aka achi kura na osa akofa ye nchiri. Ti mesre bebre. Se ma munya nkwala ne sa. Se eye human right intino na akola na ya ade anya na wagya dabi awofo no ma mma kwan sa monti akola na mo kire mo kwan pa no mo fa so se de be ya dachi bia na be fa so ama ho ade ba kwa ma hunu pa sisi ense emma no so mo bo mo adegya ni obo mo adegya ni eno nso so no eka ho na ema aware ni nyina esa sa adia otumfo ka sa yen kata sunsie no mo de to adija onso pa aware na bede no anya aware obri wo pa aware ade na kata susie na obi emepehwe no wo bie so akere so free say nipa ne hunu a obeba betena ho ana nti den ye beye ama sesie no yetimi aye saade no ama yakata so na mema so atimi ahwehwe enya asama okay enokre efisi se no be ma bu okre duru weekend se na ni nka o ba bi okotana o ba hwetwe free wa ni kro de ni hwetwa ne tuo ne saa no abepa ni ba bi no ada da bia wo hu bi na de akono na emla ni mu se wo kwa akope de hwemahwe ade wo ko wale ayeden da bia wo hu bi oba akra ne be ma tidan ba kun na de hu siesie na ase wo wode ma na katakata hu dwale na oba no ho na katakata da e bia wo ye mistake a wontuma be sane se pe hu hu ana ne ho asole ba da bia obie bia ho kire na ho frono na ho frono no ti woni ne da dem pa na o da wa no ada na ni adwe ba bi eti oba wo ne be ma ti o tade ne hu siesie okunu wo dem no da wo be dwa ne hu se no o twe ne hu ta be ma ne ne be da now they say abontin say we na abontin a etwe say dey abontin en ko social media dey da up yo baby wa ye kwa ye wura ye ho ukura sika tim de kototwa ne say pa na wo hwe bi no asa dan ne to ama no na wo ye we wie no beto a o de awale he enti say ne dia hwe ye ba yire pa say de na tetina awale gina ne say de na awale sitie no say momu de ya wale e hu ne fefefe eni so nanso no emu nsam no saka se pia bontin a enye enti no awase yakata ye ho esie tina ye nana no tu din se akateesia kata ho sie wakata ne ho asie metika mu se na gas bi apie a o mo ba ho anopa o mu tale so o mu nya kra o mu chese ene ko mu ro mu kra ne o mu na miensa na o mu befuka
ena be ma ba ko ka kire omo maka ne se ye mu pani bi na ebe foka no efiri me ma na omo ti akire na no atwe a ye ma we ye do omo pie kwaje ya ni na ya wale omo maka mo esi ka to mo esi do makote na fi me nko wale we mfa ne metena fi wa yi ne twa sa abre we din na ma no na ma wale na betena fi na ma me kura nka ai kama me kura be kase avoti wasi she ye wale ma no mkata omo sie ne tena fi na ye di we mu na pie nti we mu ne de me fa we ya ye do mu pie afa ba ko no se ase bi ne ye do mu pie no se omo ye do mu pie no yi ne twa na ade na pie anumere na wa wale de okata no sie de na tena fi so wa asem me se da na me ti sa asem no me ti eye me ya papa me ti ka no asem ne ye me ya na me se sa enti be ba bi wo yire wo fie no obefa wo mpena menye wadwe se wo mpena yire se ne wo ye ho ono ndie wo ya ho ne yire nya o ma ne yire kura nya sa mfa di na chida ana ne yire nso onye enti wo de obeye na wo kwa wasoso tunu wo e wona club hona wo ba wo ko ba bi wo ko fie a wo bu ne yire wo bu ne yire wo fie timat then ye be ya saade no ye be ma ye ma o mo ba no betwe o mo ho afiri ho afutu oben na de be ma o asama meka kire awofo ne se ye ma no se omu firi ase a ye wo ye ntare a ye to de se wo ye wo ntare a ye to se ye ma okay enti se enano na me de atade bi ma wo hema se won hye o se yo gina ho sa ho se mama we ni edi kokuru me se ai o se enduru mi kotodwe. That is what it in here into the was here the pie. I say enduru ni kotodwe. De me pese me kan se wo atade na wo to sha akwala no no. Obanyiri beduru ba bi no. Eno anu obeso. Obekọ school, obekọ akosua enema bi omo ye de but ebesusu. Dan se wa kasa me nanu ayekọ Rachel Park. Na sister bi ne baba ya akwala no ho susu kakra. Minnim se nika pant na na sha akwala no. Se na akwala ni se nika wo. Minnim ade property a wode se ne ba no. Na akwala ni set up nsate asiso. Eno a sha ne photo aboniti. Se ne ba address. Aha nya abrochiro. Aha nya abrochire aha ya Africa. Aha eye bibimamu. Yesra mu mada Roma. Yesra mu. Enye se yenim chan mu. Yesra mu. Ena enye de ewani so fa bia na yema wo ba. Se wo ye panimu na ba ya wo saa wo ba de mesra wo. Enye wo ba saa. Mada Roma. Na se de agentre ha. Aye hu, aye tan dodo. Martina minimum akwala ba ye bi. Okay. Wo ma ameti ane pa. Enso na na akoshi akwala wa wontia. Ali ehye ne ndo ye no. Ma me ni hu Minim sa. ba bi kro de santale ni gu. Anytime o sha wotimi di pie, o sha tenten gu so. Na wakwa akoyi tenten no ahonwa ashade. Enti nkula ni bi nsu e nkula abo ni Martina. Eno de o ma me de ye wa famu di o. O kan mi ntwawa no. Ye wotema no. The friend ba ko your friend Ben. What friend game. Da akwala na e ko school a no afa na tare a shemu wo ne bag mu. To ma pon school no aba. O ye adure ho a no awura bush. No asesa no. Sure. Akwala no. Enti dakro ya ma break. Ene ye tie dua ase ne. Ye say wo awura bush o ye say bi o mo kotore. Se mu ni ma je kodwa. Je kodwa. Ata ma je kodwa. The town no one development. No, me minimum no. Free a day could do cockenu. Farm vision of Asante Farm. Okay. I am an idea. Etia Tidiana Siani was a gain a gra bush. There himself or Kujana. We did a short time of Pia, not just say, was Sataria kick to a bee and a creature, or by a near point or crochet, bed there. And in Colani be a hornswa. Omo yes ye omo maame etisa bet se maame no wani kɔ ho a we ya wo ni maame nim so school ai nso asesa ne ho hye be ma da mu yes obey yes you dan say oba fine send wo wa ye no we na me so so wo to the fo na wo timi efa ba obi wa na wan fa ni nyina echi kura no wonye wo esuro wom everything odi ase na ta the bag edu ani di na chi sa ka ho de a
denya ebitwa so edibesre mata ne awofo no say sisi omani nkonkola no go say the AC koso no ebe kakra ware akro bi amare wo ne bakitikiti so ati ase aya fa mpena blefi na mo wetim de na be chai Oza me pusa say sisi eni twe yeni kotie unim de me your friend kotie dabi na twen so unim de me your friend twen ose twen ya de ben ye beto ya na mo unim de was through to the extent say obi o ye virgin bia ahoma ase yes obi o ye virgin bia ahoma ase enti sa wo hwe atetefo ro se ye be wale wa ma obi edem rafiti ana na say yeah no wada woti ahoma na emoja beba ne hu se won fa be ma da yes enu tire ye frɛ kotie ahoma no no de mi enya akotie nene ebi wo sa bi mu enne ebi wo sa ka ni pa de be ware no atena ade dada me say maami bi a meni no ne ba wonim se ne ba ye virgin ennem enti wa mo ware ye no se bi o mo ye nkremofo o mo ware ye no se wono no wa ye ne hu bia o ko no se ni jare bia yes enwira na e de se we afi o hwe de oni be ma no so aye bia to o hwe de keka kwana na wo se be ma ni di blade itwa ne sana tese o mo de esoso mpa no so wono ana ka kire o so treken wa wono ana ka kire wonim fancy no nkremo 5 from na o mo wo lele no ade bi o mo ye na egukura ye di butu tiri mo se ya fa be ma da ebe fa na so say yes ebe fa wo twe na wati kwade ne so fa wachi am na fa be fa uturu mu kwa wo beti dede ne nsem ko fa be ya wa nkuma afo ne ukuru nua no be peje na sa ne ne ya so mo ja o ma ja ani ngwase nko a ba ko so sa wa bo adwama ya ye di po na na apete ebi na mo ha ebi na mo ba bia bia ni ewu na we na ma na we fa na we di na ni ahwa ena o mu se so ma nyai sa de na enu biase ya baba esa na nkwala no o mu soro ntem na ese o ma jai enti se esa akofa ye kira na ye nchi o na hwan na ekofa ba na ade ba ko a ye nse ne nso ne se de otufo yankopon ye bia no e wa ase sa eno ne ye bre bebre ba ye bre ebuo bebre ba eni we nyina fi sa de no because I say emfa won kan pa na ansa no wa no ye so yes dan meka granse be na kwoti ewu ebia na o gwa chichi ma se da toto ma bebre ano me pese me ko ware o na wo be o se da bi o hwe me ma ko ware mi street sa anya den na be ko na nya de pa but me nso me huru ye no kwoti ani ti se nko ana kwoti ahoma no nko ade a se no won fa bi da ni ti se kura betem so ate aze na we me ka se wa ko fati madua akonunum no de akoto ase wonti wo ase sa ene mo me yan sorry na ye ma no ye train wo mu ye because see ade aye mambisa ati se amfa mpai bo ni amfa ntete ye na ntaa o machi ha so mo ni na emu ana mo ni na emu ano wo be se o baba woni so be ware awa na nan mama ofa we no na wo fa we no na wo wani baba so madu no bia papa nko eno kura de nyemu se afa obere no ne yonko ba na eda na be ma na okofa oba ma na be wo no so ebu ne yonko sisi egum okay ye de besia na ne de mpa no Mary na eko obri Martina kon se me na Mary de bia we na enai kwada ene de Mary ma ti defi eja wo se na ofa busa ofa na no ofa ne kwat mama juro na wo fe na na ja si ne mama juro me kra me style so me no mo nuro ne ka me style asan na style ya asa na me pesa wo so be jina me pesa wo be de ba na me de ne ya de o be de na ka o so ne rasta o be de me pesa me du twi ponko ene me ya cameraman wa ha aya so ne rasta o be de ene o sample e man so we nya wa so ni it wa da ro mana na ja si magic camera no ne bla ye nko yi senka ba bua me a na nka ma ya yi kakra emfa ma to si afa so ha nka Martina betamu ene ye mfa ama we de na bia ba ko panu a wo ba nde minu ama na o man dogi ana se wo man da me man scissors me da ho na chese me de me to na ahwewie mu kakra na chese
abebutu meti na wo Then dog na. but no enye de obekuntu na si wo da ho na tese ene wo aso twene ya na no mekoye twene se yiriri ne fa ne bra ya na no mekoye eti eja mi wura me de ma de ba beda obe ne be ene me pe ayi ya me ya ne se me beda wo se sumiye we me de ya ma de me de sumiye we be to ha na mabutu sisempa chobra ai eti ene de ye weti me de amamu no Madaroma ene de ba akona na bubenya Yo, ya da si bebre ha de di besi ha lay your bed. De biara da no mo subscribe na mo share e ma ye se de be ya ye nya ye ya won sa be ka bi. Bye bye. bye